ya na ye ano anano chef nana me ba chomu fini na be every anglo modern boss e bia be kan bomu na be bia ye kama Asantimasu TV. Yes, so much. Ye ma hwefo akwa baba Asantimasu TV so ene eye bronya sa na ebe ka no na ene so say ade na ena de no ma me twi obu kakra Asantimasu TV etumra na ya kiresie yesi amamre ne amane ene ebe kire oboma semprim mu gina na se me de amamre ne amane ene ebre wo se ye ka ade kese a ene nya de kese na mo hwe broni calendar no aye ya fa iri adwuma no de a ene ya de kese na ohwe na nanom de a ene nanom calendar mo yete wono de a ade kese ni kowura bronya chi bosumi mienu num ufiri bosum ba ko wura mienu num no eho na de kese wo ade na me ka sa ade ni gina ho ma afi bia wo ma ko nkron se ye kase ye ka ene de eto so ngotwe se ne de eto so ngotwe de a na nya de kese na mum de me hu ni se afina kwa wiye no saa na dodo no a ayo adwene me bia hemfo nani me bia na ahema no ani oya santini oya kani a me bia wani se asante amamre no ye ntontwere enanya de kese na mom enne eya de a etoso nwotwe na me yadoma bronya chibusu mienu na de kese ebekoso na nam se bronya nti no opem so afa se enne dom se ebe na de kese yaje atum eti hene nso se enenya de kese na mbro nya nti na abewura mu oboba sempremu ni openso akọ pampaso nsuase akwaya mamre wie waba atuse obetrase na dom abechia no amana fehyiapa ye ma obi bia fehyiapa Asantimasu TV na yedamo ase yahwefo a mogi yetum bra ba enche na enso maso yimu no yedamo nyina ase ye ma obi bia fehyiapa afen ko betu emfie so ene oba ha ahafe kwa asojafo wo ha police fo wo ha fire service wo ha enkofu bi kura ba a wo so boa ehwe nipa o pressure umoja ne nyina se ayasabia esa wo aha ye hwe ne nyina aka ho Asantimasu TV de ye ka cho se o fa yonko a onto ho ntwene ya ekokuo atiase o fa yonko akatokro enkasoro de kom bia no ye de maw no ahwe no hu de ekoso wo Asante ahemfie kase amenhia eti yankuem na de ekobia no ye mfam ya hwefo na wo hwe bi Otumfour mama kwa abadeba Asantimasu TV asebo se ebesum yamanfo sompa enti na ohwe bia we ya wo Manhyia ban Kese mu ne wo sisi ayi nyina ye 2022 Adae Kese eno na ohwa egusu a ekoso no ene manyina de na kwan mu se enche na namom beba betena se na amamre na amane ye kwan so ye de Adae Kese no ahyase enti ene ya ba se panye krafito foma be ma ahwefo ehuni ekonyina park ne so ene etwa go no bambofo nyina o ha ya ready ready a ye twen se ebebo ban na ene matoto na kwan mu media houses bebre ene wo ha sanna na mo nso enche ombe ha se aboban mako enti ya ba se ye be koso ha nyina no ye de be so yamanfo enti eti Asantimasu TV montamu chuku na montwen ye ye be si bi hayi panempo etofoma ye de bre ahwefo amahwe Abuza for said ye catch on se ne bronya na ne Adae Kese
na ne nkyerɛ mu no meka kyerɛ sɛ enne mom de enya de kɛse na nso na mbro nya nti e kame sɛ enne ya de kɛse a opem so e betra se na na matra konwa abetwa ne ho ahia akyerɛ amamne ne amane e wasante na nanom ba na yenanom be de ne nanom betwe nkɔmɔ ɔhene ɔdaroma odin ene baabi ofre odibre efre me bafo chiame bafo jaw na to ase hene na chiame ne me ti nana to ase hene chiame ene no etwe nkɔmɔ nana ɔdaroma ene oba he uhunu sɛn sɛ de hasi kɔ no me ba he me hunu sɛ ene ye ne je da pa otwe di ampon anto so na hyehyɛ sɛ ne ene aye akosida etwato na sɛ hia bronya dai leje sɛ ye ne je da nti nananom eba ye ne je so ne ye de ba ne ye da beta ye wurachi na ye bibia mana ye kama nti uhunu ye ha e ba na ne je mu nana ye chiame de ɔdaroma to ase e ka to ase a e wo hene na de nti nya to ase ɔdaroma boy kakra nti nya ɔdaroma ye ka to ase a e wo enka we to ase atwoma okọ baabi ani a ekwam ho ene wo na de ba ye de wadaroma je se miwura na betima kire mu nti na de na wo ka kire ewiase nyina asante e me ka kire asante ni wiase nyina ne se obia nkeka no ho na omomra na ye meta ye wurachi emie ni Adae Kese ma ne nyefe to obia nkeka no ho akakra ni wura ba nti wo a wonya nuru ha bia no keka ho na bra beta akiri na enyefe entaye wurachi nana dase nana to ase ene chiame ena ene twe nkomo ohene fefe bi nso wa ha obemmempa osowa ne ho ofe ohene emakwa ya nana mbajo udibre ene udin mi din ne nana edu chuma mankwa the first me so me ye to ase hene dabe hene nana afahye ti se uta baby no kra ni se ene na edi kan mabaha say you see me hene no enche 22nd April abi kwemi na me you see me hene listen na di hene ba bo so me ngotwini sa pepepe nana wahenie mu no oba de na ohunu wo ahemfo ho de na ohunu wo wasante amamre ne amane num me hunu se ahenie de eye som na ye som so a ye som e de taye wurachi enti ahenie so we se unya se de ahenie se on sa e so uji wakumem na odi ye adwuma no na odi she ye wura nyam na odi hwe ayi omo ade omo ahye won sanso ene ye da wo ba afahye ti sei se asante afahye twato e yakwaside twato na se afahye kese pa no wo bai e de na wasua frim de na de betu tri dache de na de beka oh esua niam bebre efrim me ba he kofo bebre hia ha tumu se enije mu ene odom ene de hia ha enti bibi sei no dache me de me ma ebeba no so be hu senia asante asante ye asante man ye kese nana no mebi akagumasum se wo wa amanohne bro grobe so na otie o ma be so na wo oh matna man no dade na so to say me tigana he ya nana so oni diem nana fi shapa afin kometu ye na mi shira yi nyina so ye na be ka kira asante man afi ne kwa wieye ne eye da kese sei no afutu be na ade be ma efutu a me de man ne say asante man ye nyina ye nya baako ne ye mboye man no ho ban na bibia ebe bia ye no ne fan hye ye wura nyam nana dase so me damase pa asante maso tv yeguso ekoso nsem bia ekobia no ye de nyina ebrem oboba semprem menye nyina se dia ensem ko a twemi ne efa bi meka ho mami manu ye meka onim asante fo se mi ko bi ne man ka bi na enya mpacho oba ye de no wahu de na abetimaka me ba ye de ma be hu ne se chese wutum sa wuti asante memu a na wuti ayimu pa wo man mu me ba ho ene ma ayekoso no
fe yie ni kan so ti me bo obi aba so se mo mo nana sante hena aba so sane waye no waye so ma han so aye fe han so aye akono ti obi o fie bia mehwe se de amamere ne amane esitie wa sante mem ha medamase mama mo odi me pa tro ye fra me kwesen wa na me da se ebuzafo ye koso de nsema bremo Abusafo yedi ka se ne Adae Kese nananu ba oyo ma ho fa afofa de se dum nante esitie se dia hesi kwa efe kwa yenya na ahima ba kwa ne twinko oyima udin ene be odi hima ba cho efe me na ata adwoje wa akode metosu mienu mefiri afohwediem manhima ne me afohwediem manhima ne twinko mo no na odawo ota konwa so nya mfie be sei Yankopon adom mebru mfie aduanan ene no na taba afashe ti sei akwaside twatwo no na namopa ya na de na woso mo wo yankonwa so hini na asa wo ya oheman so mbedu ase ya na bibi kenya mo se ahenie no a wudi ye no eye anase mpo abemobu anase efe ahenie de Bible crowd di one dance say ahenie fe urade sanse urade ensi wo hena wuntimi nya wo hena da biara da mane nye enti ahenie de sanse fe urade na urade nsam ade bia ye nti ahenie de pa ede enika wo na hwe adomira na dawro ma afia kwa pro abeto ye kwasi ade etwato ni asaya akosi de ade asam na ye fe na nika kra ne sen ebro so kra esanse ye danyame asi na kwasi de ni akaye na nanom so enkonwa se omo aboye chidom na yete ase na nti bibi se uba ase a na wa ho keka wo soro no wa ho keka wo soro pa ede nti na futuo bayi na de mebuna abayi mebuna abade se mere wo mu de ye kan ya ahweyie se mebunu ye hwe ye ho so yie obi anim se de adure de ye gana ye nemu ne de enokwasem ne emu ayeden nanso eye mere ebetwam etini esre mebunu ne se yem na wa hode ye di akoni abasa yem de adure ya ye mere wo mu mere wo mo ne ase na wo mu gu ne memu kakra ayeden so ye ne ane ma ne ye den fi ye ne ane ye koba aba ne bor ho mbode ne yesoso atimemfo no yesoso yenkekan oni yeso ye mia ye ni na ye hye sapo mu nsuo ne be na ahenie ne so aye kan so eduru be bia na abusuan ne da ho kakraka na ye hwe mu appoint baako na sabe wa mre ho ase na wonu kasa nya na usuba nya ye be frew enti na me kasa o mu hwe ye ho so eyie na sabe wodi atoa na ye bu sade wubu mpenefo ne ye bu ne afrew bi that's nana dance pi wasantimosi TV so Yankopon Israel yesere odomura ne se de aka ye ni mo omfa no mo ye na ohu ye mobo ye da na se de wa ye fedodo ye da wa se sanse ne nipa nyina na enya ne se ena akoside kosade twatu obi ntime keka no ho kora na yeso yetime tutu ye nan ye wura fra ye be mana fi hiapa abesere wo so Yankopon nkwane ahode bi oni ye ka ho bia na ya aseda ye da urade ase tia nana fi hiapa afi nkometu ye mfie so bye bye ai Central to ya nanu ya enche kra ena afashe bi koso e wo framantem asanteman opemso ene asante nyina agitwi eko afashe ase
ɛna ɛyɛ Adae twatoɔ agodia kɛseɛ nti anofoɔ na ba a wo nso ne oprim so ɛba bɛhwe abɔmu enti sɛ hwɛ deɛ ɛkɔ ya na yɛ ano anano wɔhyɛ fam a yɛkɔ aseɛ no ɔno na ɔno nso aba bɛduru asante man mu a ɔno oprim so ɛbɛhwe abɔmu abusuafoɔ yɛka mamrɛ ne amane a ɛyɛ ade a ɛfɛ paa ɛnyɛ sɛ nketewa Yeah, nana no bedua ano nana me ba chomu fini na ebe every Anglo okay the Anglo state the Anglo kingdom yeah you have to say okay akoside mo baby da oh yeah baby and the church was saying who ni saying yeah modern boss e bia be kan bomu na be bia ya kama ba nana ohwa asante amamre ne anwa amamre no a esusu da ntamu ana susu ya shada na ntamu saa ya de corona ye na mom asante amamre akwakoye se aka bom hunu se we da ha but anwa amamre de ye timi kire mu ma hu se we wa ha then asa na tie ba bibia se amamre man kasa ye wremu dia ye bibia ye pe baby nana mo fin shapa mo akwa baba santimem that's it Asante TV. Yes, so much.